abusia for na wotwe asan akọ apro abeto yembium yeda yen agenkwapa Yesu Kristo ase se wahwahwa yen na wa maboni bia antwe no asama na wotwe akọ apro abeto yembium kote mu nyinara adusua ye ne wusua no wase in these last days the message of Hebrews and mra edi awie Hebrew for enkransem no na wotwe kote mu nyinara ye ne wusua ye ne wadika aye adusua no emako enkron na wotwe mu no ye ne wo hwe adusua etoso edu so wo hwe yen adusua no atifi asam na or say Jesus opens the way through the veil and now say Yesu nam twomutam numu bue okwan no adusua no nyina yesua no yaba be bopo ahu say na Paul etro enwuma yi akwakoma akristofo na wonjidi ato apensanse na wabeye kristosum anase wabedi kristoci enche na ota bebre ekọ wonso na afutuo no mu no na Paul eche yense Yesu Kristo na yede ye ho eto de ho no so no eto da bia ota ni amanihu ebeba yenso na emum se ebasa ma yenwa ye ho emfiri Yesu Kristo Yesu Kristo no ono ni yentam ginafo ono ni yenkamafo ono ni yenseche ono ni yen sofupeni ena afi ono na betimi ama yenkwa saa futuo no na Paul enam atwere so ede koma saa akristofori na yehu se saa nsam na Paul twere koma omo no na yenso ekoma yen emu san enu atrakoye ni bi na yepese saa na wotwi mu yepese ye no ehwe entimi yenkotwe ye ho emra yeba ye de adusua no mu mpensempese mu ebeto amso. Na of course when you start Pierre no wa obeko eja ne nchen je so ye dey je se wona so e dey yafa no kra koma ni gidi ankontompo ni mu emra urade nchen o se ye onyankopon amfa ne ba ne se o mekonda mu wiase ye besan ama munyira akwaba na afi ye de encha sonko nso ade ama munyira na afi ya damase sonko kwan so se de biarada mode mafidie edito London Ghana memenda akwanhwefo Sabbath school na afi chose mu empensen mu na me kase ye beda ye chiefo a de biarada mutie yen e wo 3ABN Ghana TV so no asipa ye sanse de biara ye ne mu na eye sa edition ye besa fasa kwanya sonkoi ni ada 3ABN Ghana fon so asisanse omo na omo so yasene ma ye de sa edition e de bramo sa 3ABN jumakoi edum ankronkro jumakoi bi omo afa nyame adwuma de ato omo so se dawuo bo a de biara ye bo no omo so ombe fa to omo so se ombe ma na ahwete akowiase afana nyina de edition yi utie ni ba bia na eye 3ABN na kwasem ne se ya ankronkro jumade enti se wo mmoa bi obetimi dia bo 3ABN na yede number bi ebeto ase bommodi ana frɛ wo mo oni ombetimi adi nkomo na emwa bi a wo no watimi ade abo mo menkwaje nkrato from mo nchen yeba yede adusua no ebeto amso. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account
Three Angels Broadcasting Network Ghana 01-600-8453096-1101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Sene medi kankan no me wa abegwa force ronko ewo efidie mu hase o mu ba beboa my decision e de abramu me de mo sonfo Bismarck Mensa ene ye wo adom me wo elder Azekosei afriye ete menchen o hase elder ye mo akwaba yeah great na me botra elder sister Amanya Akon enso ena ete mfimfin no sister ma ye mo akwaba yeah enia great elder se enso ye to nsafre wo wa ba kayensa wa ha me botra sister Amanya Akon na fe me call elder Digraft ye boa enso enete no ho ano elder ye mo akwaba yeah nya great me da mo ase se munyina mo yodo abebo do mu se ye mfa edition ye embre ye etifo ma moma ye nkate ne na me ma elder Digraft embo empatia wa na fe ye che education na se homa emompaye ajenkwapa Yesu wa wodon kwan ya gede amaye ogie yi munti ene bre mu ye hie mu tie ba be pense wonsam emenkwanum na nam so ame hu wawurade ne nam mu gidie so anyankwa ani nti yesrew wankasa bra ye mfimfin na ma ho kronkron me kyerɛkyerɛ yen se be ye be hu yie ne atrase amawo na wa hu ye da no ye ne yetiefo nyina anyankwa o Kristo Yesu din mu amen amen yo yenhwe yen adisia no eyewo ehwe adisia to so du wose Yesu nam ntwomutam no mu bue okwan no yemka abosam no Hebrew chapter 9 verse 24 na Kristo anhyene kronkron bia a ode insa ayo a eye kronkron bia pa ara no ho nsankyerɛne no mu na emom ɔhyene ɔsoro ankasa sɛ afei orikoyi ne ho adi onyankopɔn anim amaye erade asem amen amen se me twa adusua na agirifo for wadwene bu Yesu Kristo tama mountain olive oni na suafo no ewo honom na afi ne omu ya na se o ascende na okosoro na mununkum emmene Yesu Kristo no wo hwe anigi ne minhu se ne ka feelings ne be mo master mo na tena for the past 3 years na wawu wasore na fe waba mo no mo akwankwaja na fe mo hwe na okosoro minim se ne feelings no eda minim se ne feelings na ebeye enti agidi for ye ba be hwe Yesu Kristo ekosoro no kwasa ne se botaye be mpa na Yesu Kristo ode kosoro na se hu hia mpa se na nka Yesu Kristo ne ya ntena ha forever na nka de o ye ne nipa yi nyina na nka nam di na chi Yesu na nka ene kana se ma ye nhuni na nka utimi tu kwan kwane nchen ekura ne kwatana se din komo okosoro mfaso bi wo ho esa de mayana sa na otwi mu ye pese ye hwese ne Hebrew for present is a case we ne hu adesua ye betimi esua afrimu am se nka bosam no na ye de be hyase na mam bisa elda se Yesu Kristo ne kwa okoye no ana se adenti kura na ofise Yesu Kristo wantra ha na okosoro nti sati nka bosam no mu ema ye bio Hebrew chapter 9 verse 24 na mema elda afiye enkasa wasi na Kristo anhyene kronkron bia a wode ensa eyoye a ye kronkron bia pa a no ho ensenkyerene no emu na emom ohyene osoro ankasa se afei oribeyi ne ho adi onyankopɔn anim amaye amen amen yo amen na me bisa se adenti Yesu Kristo kwa okosoro adenti no koye na mfa so ne sei mina Bismarck me das pa em say o hyase no kan yi bi a eto makoma so pa say Yesu eni asuafo no abetra nanka omo hwehwe se nka Yesu eno betra da but kwase no ayaka dia Yesu efemu na fe ye chi no eku no
no ohwe sa story ni nyina na ede awerɛhoɔ pa ebre asuafo na Yesu ewu asemua na so nimguasie ewu na fe omko ekokosie no na kyese ni da so nyina asa na that Sunday morning Mary no call ya was sorry e de ni je kasie bi e dey esa bre asuafo no na omko Yesu ni omotrae no kakra na ono omko Mount Olive nti Yesu na de Yesu ye amani pe nyina ne se on se story ni nyina ne se enipa ye bone enye ni Onyankopɔn tam atete enka na Yesu ebetimi atrasase so ko wu sorry ye no ko betimi atrasase so ama nkasuafo ne no atena but the purpose was say Yesu Kristo ebewu no wasori na ye ni Onyankopɔn ayeden enya ayonkofa biem nti no Yesu Kristo ekosoro said ye beya ebebie kwan ama yetimi afa Yesu Kristo so ne ni Onyankopɔn asa nya sa ayonkofa no enti purpose pa Yesu Kristo ebewu ya osori ya ode kosoro no e kire yen se sabri no unse wo kan Paul man a me kai quotation o say Onyankopɔn no ankasara ena wo Yesu Kristo mu ena o pata ewiase nyina abane atwe ewiase nyina abane nchen enti na enigisem na ohwe adesua no a na Yesu Yakopon instruct Israel for say omo mail omo bebeni no afibia prince on beko nyame ni mo beko akobbo afore a kire enigisem a Onyankopon nam ni tumi na hode so edigi omo efiri mu so nti o say etwama fashion no dura omo ko celebrate Yom Kippur omo ko strombone ni sane manima omo ye ni nyina na ni nyina twi abisi Yesu Kristo a obeye forerunner Yesu Kristo a oba bedi animu ne nyina akwakugira Yesu Kristo so say Yesu Kristo eba bewu na wasori na wasa akogya ne nchen na abokwan amayen na won say asase so tumadan no na ye wo kronkron bia na kronkron bia ena na entuma eyede etwa ntemo nti no osofopani no kwa akobɔ afɔre no a owura kronkron bia na akwakodi ama enipa no but Yesu Kristo say asinua no so ka se mawie no ena ntuma no motifiri soro ebegu fom na kyese ekwan aba bedem na Yesu Kristo ekɔ kronkron bia na ne purpose pa wo ho a wode ye ne say sebeya yenso yibitimi afa Yesu Kristo so na yakɔ Onyankopɔn ho se emre wo mu anke mama me ekan enianimu asem no a first last paragraph no eyi eniama bibrebi edi ekyere nti ka wotimi ka ma na Yesu sorokɔ no eye enyinaso ema Hebrewfo no enkyerɛkyerɛ ekyerɛ Yesu ahennie ene ne sɔfo penny edwum a already ema ye ahyase ne etwa to na ehuhia kese ne se Yesu sorokɔ no ekyerɛ ebre a apam foforo ebu ekwan ema yetumi fa gidie so ekɔ Onyankopɔn enkyɛn akokuduro mu wodi si hɔ eye akwanya ema yen se ye befa Yesu ene ne tenene mu enipa no so edi namuye akɔ Onyankopɔn amen that is Yesu Kristo sɔfo dwuma no di enhyase no ene se ɔkɔ so na kyese kwan na ebie ama ye nyina nti na kyese senka Yesu ankɔsoro na ye ne tena ha ke yentimi no Onyankopɔn nya sa Onyankopɔn no I see great Elder me kakra me de ka ho ne se ohu se ebio no nso no osan kyerɛ yen se wabie apam efoforo bi nso ama ye ne a se de ne kane ye kenka amra ne kyerɛ ye no se de ode ahye ya adwenem atwerɛ gu yakoma pron so ama akwada akora obi nka nkyerɛ nse hunu nyame enu wa hunu nyame enti we nso ya de kase a okopi agye nanim no yen atiasefo yenya enti se ne no obi so ne wo mfa nyame ho onhwehwɛ na kyira kwan ne ho nhia no a na dwene mu kasa kyerɛ bi ekoso mani hunu se Nyankopɔn wɔ hɔ aha enti we nso ya dom kase a
eno so yenya eni nti na kire se eni ewiase we enye obonsam ne disubio nemum aba be hye Yesu Kristo ensa nemum akase oba be boniti no wayi na free hokora eno na aka that's it. Great madam ase se na ma cheche no yanto aso na fe yenhwe kokobonsem bi so ewo ahase hia the need for a veil hia se ebenya entwumutam no yenhwe kokobonsem bi so ewo hase yenhwe yenhwe God's invitation first onyankopon frɛ no first ewo Hebrews chapter 12 verse 18 to 21 say sister ma so why kradwa Hebrew form ma no ekyire ye du mienu du moche ekopema aduonu baako no that's it say yehwa disuyen ya na say yehwe Israel for senti pa onyankopon frɛ won a Oshara tunsa from senka wo mmra ne nkyɛn sɛ de bɛyɛ a ɔno mbenya nkita hodie enu nti na okoko yi wo mu ba yɛ sɛ mmra na fe mu behu sɛ na me nyame mitumi ne mekase etie na motimi asom na motimi de mo ayɛ den ato me so yi na yɛn hwɛ de tuanem sɛ saa na kɔba yɛ ana enti sɛ wo hwɛ ɔma Exodus chapter 19 verse 3 to 4 no ɛhɔ na story no wo ba me pɛsɛ me kan Hebrew no kakra Hebrew chapter 12 no be one na yi enti Hebrew chapter 12 18 no say na moma bepo wode insa eka ho no eni moja erehye eni murunkum kusu eni esum eni mframa ebobo ehu ni totrobento jejeje eni insem eni won wotis no esrese wonfa ensem nu bi onfa ensem nu bi enka ho ebiem ho say yehwe sa abakosebe ya kan ye na say de toto Exodus chapter 19 ho a say Exodus chapter 19 ho say yenya kwan ya yesre agidifo unya kwan na wa kan ni nyina akosi na wo bete story na sepa yi onyankopon de Israelfo no ebai sene na ahye Israelfo ni tirim say onyankopon ye ni hu ni tirim odin fi say onyankopon pai from kura ne nipa ye den ne nipa ko henti na ehu bi ewo mu ba nyankopon ye na dwene say David amenye ne saa sani amini Moses any benefo kasa ni mu na omuhu sani metie no ene mema Israel fo nso ehu mi nyame sani me yede metie na emu mi nyame no obi mame nchen enko semfunso wo ho a obewu enti ansa na obeba manim no ka kire Israel fo no say me mom na ansa omufa nanu aye 2 days enfa nwera wo ho esisi wo ho yie sansa omo bon kese wi ade anim na da to so miensa no me share totrobento no pe won frumra bepo no so bepo sana so na me nyame me ne wo meto nsa enidi na kese yakonya kese nyame yede ode ma Israelfo ne ye ne sa kama nanu no omo yeye na nsa ne dru ye na totrobento ne ba wo mu beko no afi no ma hyase enwinwi na ye beko nyankopɔ papa we die ye konna se ye kowu ane ye nden enti na fe enwinwi ni hu ye den ebe hye wo mu to mo ye se ne ye nkokora ne Moses wo kokɔ ye ntemgyinafo ye den ma ye se ne de bia ye ne de nyame de ye suro no enti ye nkɔ na won ankɔ enti akire no na ɔse adesua ne se Moses ma Israelfo no hu se senti a mo antimi ankɔ nyame anim ni se de di kan na munni nyame mu gidie na ehu so ayeden ahyɛ mo ma afei nso so na yesenka mu dwura mo ho fi se nyame ka kyerɛ mo se mu nwura mo ho nanso Israelfo na ntimi anwura wo mo kyanse bɔne su ani niema bia na ɛhyehyɛ wo ho no wo ma nyeden wo ma ntimi anyi na yenim se nyankopɔn nso so ochiri bɔne enti mpredodo a yema bɔne etena ye ho no enti nye den enkɔ nanim enti na ɛhyɛ Israelfo no tim se nyame ye enti mɔden ba de suane se nyame ntisa wo se nyame ye mɔprohufo ɔdomfo onye obi a ne hu ohu saa de ma ne hu ye hu ye den ɛyɛ bɔne enti nyame to nsa fra Israelfo se mommra mame ne mu mie ne nye den enidi minimum fadwene mu but samfum so ne emumuyenti Israelfo anti nyame eden efre no adesua be ne benya firi mom ha ye nyina ye te ha wa wutie minimi amete ha nyina onyame ato nsafe ye nyina
wato nsafre nyina sanse nasem e kan Hebrew chapter 4 verse 16 say se de nam ye ba Nyankopon animu a omaye hu mobruhu na ye nya adom enti se ye konyame anim na ye mehu bi boyen na che se ye ni nyame ntamu nye emfunso amu ye bi we mu nanso ade so amehu se Yesu nti ye betimi akonyame anim bi fe nam ye a ye benya mobruhu ye sanse nyame nyu obi ani hu jimunya de se na Yesu sunu no enti menu awutie me ma na nya onwanwa se emfa honi tibia wo emumuye ne mfunso Yesu nti obetimi akonyame anim a de wo pe bia ba ye de akoka kire wato nsafre wo se bra entena se de ha o fa bra de so fa bra wabani nsem so timi frɛ Israelfoɔ sɛ wɔmra na otu wɔn fo sɛ wɔn sesa yɛnso otu yɛn fo sɛ yɛnsesa frɛ wɔn yɛ bɔne mu na yɛmra na wayɛ krado sɛ ɔbɛgye awurade nka yɛn ho yo medase sister mana ko waya de pa sɛ wato bo na wakyerɛkyerɛ sa nsem no mu afi yɛntoa so ne yɛhwɛ hia entamu ntwamu tam bi ho hia no yɛnhwɛ sɛ ne ɛhɔ nso wɔkyerɛkyerɛ mu ɛdefa ɛhɔ mɛpɛ sɛ kinkai Leviticus chapter 16 1 and 2 na fe yasa kinkai Leviticus chapter 10 1 to 3 intino istama the wire biara no ebetimi akinkai Leviticus chapter 16 verse 1 and 2 na ba konso Leviticus 10 verse 1 to 3 Leviticus 16 1 and 2 no say na Aaron emma beenu enu ewu woba Awurade anim na wowuye no akiri no Awurade kasa ekire Moses verse 2 no na woka kire no say kasa kire wo enua Aaron say onhyane konkrobia eho onhyane konkrobia ompacho enko temutwam no achi enko pata adwa a ewo adaka no so no anim bre nyina mu na wangu efise mununkum no mu na meyi me ho machire empata adwa no so amen Leviticus 10 1 to 3 non so me mo 1 to 3 no say na eroma Nadab ni Abihu fefa won jaso ade na wode ogya gugu mu na wode aduhwam gugu so na wode ananaja a onhye won homra eba Awurade anim na ogya firi Awurade anim behye won na wowu Awurade anim na Mose ka kire Aaron se eno ne de Awurade ka se won a wotwe pirime no mu na meye me ho kronkron na oman no nyina anim na mehye me ho anuonyam amen yo ada kokobo ben na wo sanyi tuosemi ya kan yo medase na ansane be kokobo no so no yenhwe addition de ma se hia ye ntwamutam no bebi se ene kokobo a wo boye no ewo twaka ekese na mehwe mu ano na madwene bi yem se enka me madwene mu no ka meye atifi asem no se de potoka se the need for a veil no ka me say the need for a protection ka de me na madwene mu no be fa no ya every say protection no ewo ho e dia why say Nadab ni Abihu wo mo court bi etise mu na kire se nyame wo bambo e de mayen ewo ye ne obonsam aprepre a ekoso wasase mu nyame wo bambo de mayen na emom ye twe ho firi bambo no mu di a obonsam so e de ebeye de wo pe ebi na to Abihu ani Nadab yi na mom ye nhwe die na saa ntwamutam no ekire yen yemfa mra ya setremu se obi si fia no ato wall afa ho wall no ene sei wode ebo fie no ho ban enti so betimi akofie ho a jesa wotra saa wall no ansa no watimi akofie ho ebia de ekwan ato be ho na wo befa eno eye baako
yen famra die na eye bambo ema onyankopon enso ntoma dan no wo so mu ma Moses si dan no ne wo sa veil no ntwamu tam no ne wo ahodo miensa okay die di kan no eye first one no mo ato atwa ho no entoma no mo de yeye enti entrance ho no wo befa ntwamu tam no bi wo ho a me fa se se ye my Ghana kane no ye say partition aha enti asana be wure da mo je se upia partition no awure sa na no te enti wo pia na che se no ntwamu tam no bi no na nsa no wakọ adu ho ene yesa wo ba ko antomadan na nkasa no nso no ye wo bie no nso ye di wura kronkron bia ho okay eno ye de tosumi no eno de obi antimi nkọ ho asofo no nko a editimi de moja ne ekopata ema memfa se daadan fom so a ye de ho dwan aba no ena ye wo de tosumi ensa eye kronkron bia ene kronkron bia no eno nso echemu na baby eho ne de sofo bia so ntimi nkọ age sofo pani no nko a that's right eno akọ na wode eno nso ba bre wo sintumadan no nso na abusuaku no nyame san ye sa bambo no esa de mo man no ene se wo ma me fan se tifi musuaku miensa na obi asi ne flag e kire se busua we ni anafo miensa apueye miensa atoye miensa ni enya musuaku odumienu ena wo mo atwa ntumadan ne ho ahia na wo mo ene ntumadan no nso ne ntemo no ye wo lewi abusua no a wo mo nso esi wo mo ntumadan atwa eho ahia e kire se obia ntimi man ntumadan num gise wotra lewi abusua no ansa no waba na nyame mo mo ye ne sa se ebeye bambo edi ama ahoho ene asodenfo efise ohoho bia wunim na wo beben ntumadan no se yesi wabo ene ekwan bia befa so atwe waso bia yemfa so ntwe waso na wie ye ayowu enti se beye obi meto se awuo num nti nyame aye sa bambo no enti sa pepepe ene wo se sa ntwamu tam no eye osofopani no nkwa ne ko obi entimi nkọ no Yesu aba be ye se ntwamu tam no etinache se bambo no ewo ho no aba be ye Yesu Kristo na sa bambo no ena asodin ti no Mose ne mano Aaron mano nyame ka kiron se musiesie mu ne mani nyina wi a mamo nkofa na nafuoja ne momu no mi nyame no monka nkire memeja aba be to afodie num na mabode amame ena wo mo nso ya asoden ekofa na nafuoja sa asoden na wo mo ye ne kire se bambo no anka ewo ho ma wo no wo mo ye afiri ho eti na kire se kwaya beda wo ho se do obonsam pese oye won bia oye won na hade nyame ma wo hu se wo ya soden tiame a me awurade me kire wo se manu onyam no mentoto nase eninti no oka kire Moses se ka kire Aaron se yes ekwan ye fa so ami nyame me hye me ho anu onyam enie ene se de maka no maka ense se onipa bi adane ani de toso bio oman ni hia esese mu yi me manu onyam kire mo oman ni hu se me nyankopon ene wiase nyina eye media na me na me boye se wantumi anya saade a ene na chese waya so den me hye me ho anu onyam a kire se me obi ne me nche manu onyam that's right enti kokobo de maye ne se ya anya sutie ama awurade Yesu a waba be ye ntwamu tambambo no ama ye se ye nam no so benya onyankopon anim adom ne ekwati no a ye ni bambo wo baabia ye ni adom wo baabia ne mom onyankopon be hye ne ho anu onyam se asoden aba eso
ene oseye medase pa medase wa bomade wato boacheche mu sene wache ntumadan mu adisua no gidi se gidi fo manya mu ntiase pa yi yanto aso na fe yenhwe otoma bi ewo hase yenhwe sa otoma no sene eno nso esitie ewo Hebrews chapter 12 22 to 24 no yes Hebrews chapter 10 no 19 to 22 Hebrews chapter 10 19 to 22 yenhwe otoma bi ewo ho no enti anuanom sɛ yɛwɔ Yesu mogya mu nam ye a yɛde bɛkɔ kronkron mu efi sɛ wago emu kro amaye ayɛ kwan foforo a ɛwɔ nkwa a ɛfa so twamotem ɛne sɛ ne honam emu 21 ɛne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ enti Awurade asɛm ni amen 22 no kan mama yɛmfa nokre akoma ɛwɔ gidie a ɛkyinye enimu ɛkora ɛmɛn sɛ enipa a wapete won akoma ho efri ohonam bɔne mu ahonim bɔne mu na wɔde ensu krojin adware won nipadua amen great eda otuma be na ɛwɔ ha yɛhwɛ de ya cheche yi nyinaa ya sa otuma we ɛtesɛ Chese ahase asemo no or say the new and living way through the vein. Chese chese on say Yesu e kosro no na e ball kwan e ma yen so ho say asitra foforo e no de e den e ma yen say the first they say odo emwa course of opani ho na okoye sisi sanima ni nyina no afri ho ama Yesu Kristo ena owo agyanenim ena odi emaye enti sabre no etimi kɔ agyanenim through Yesu Kristo nti nyesa fe na wo betwen afe ansa na wakɔ Israel for no sabre nyina wo da so ye Yom Kippur da no dura Bismarck omu nyina omu no mma eye fasting ni ade esrebɔ ni fafiri na gisa afe no wakɔ akɔyɛ saade we ba Yesu Kristo esokwa okoya wote eja insanifa no wa ma abrabo foforo kra ena ba enti any moment in your life a brebia utimi ko ukotodwanim na through Yesu Kristo no utimi ekɔ odoma hingwana nim ema ukoka wasem ekire onyame na bibibiara e wo so ode ma obia no ode ama na se Yesu Kristo ade a wodi ayama ye no enuanom ebro adwene ntiase so de bia da otamfo etoto ya no de bia da otamfo toto ya no se mo be kai a onyame se woni ni mahia ye no ena obonsam ba ho ena se na how be pede mo se me chinchin wiase nyina me hu obi a wo asafirade ode ne ho beto so anaso obedi nukre ama ena awrade no aka se wo kai makɔ adwo nti o kansa no se o wakɔ adwo wo no wahira no nti na otimi trase ema ho ena nyame se okay anya hira mahira no but makɔ adwo edi ne ho ato me so nti no opa akɔtra ne hwɛ ne mo mfa wo san kana ne kra na ye nyina nim story no me nka na ema de obonsam eye Job nyina Job ankasi onyame ene trance na ye hwɛ Zechariah chapter 3 the same thing ana obonsam san ye ototo Joshua ano sa se Joshua ntuma afra no ye ntuma fi na chese in other words no Joshua di boye ni so na onyame san ebemu ana o se hwɛ Joshua oye genti a yahwim na yeden efri ejem na enuanom edisua wo ha maye pa ne se ye hutu Yesu Kristo so a enkwagye eden e wo maye se ye ma ho kwan ama Yesu ehoro ye ntoma no ye di wode yenu na de himogya no mu a enuanom ye nya bone fefri Isaiah chapter 1 verse 18 say mumra me nie Awurade na wose se mo bone ti se danama mema na yesu kirema enuanom se ye kɔ Yesu horom ne ye ka ye mpunso e kire no aso de ye mfomso kyɛn a oh Bismarck de ye ne se also wo abagimidi a no ababa ya bode foforo de esie pa ne se onyankopɔn efa ye ntoma fin no ye ntrene a ye nye no
o yi free hɔ no de Yesu Kristo trene no ayɛ den abɛhyɛ yɛn na wo bu ya bim ɛwɔ n'anim ɛne nti anuanom dachi bia so bonsam a ɔyɛ accuser no o accuse me free ya Yesu Kristo bɛka kyerɛ me sɛ Isaac every ye be gyina machi na do bonsam pɛ sɛ ɔka bia ɔnka kyerɛ me efi sɛ wo waka mfom so ama me de mfom so nyina akyɛw wa hohoro wontuma ɛwɔ mogya no ayɛ den atew ho na obonsam sɛ Yesu Kristo gyina hɔ no na sɛ wo betimi na obonsam woni Yesu Kristo akɔ wɔ me ho a me ye Yankopɔn dia me ye Yesu Kristo dia enuanom ebra aso sɛ sɛ yanyi Yesu Kristo ni ya yanyi Yesu Kristo ni if so kan John 3:16 verse 17 no a o say ye Onyankopɔn amfa ne ba ne sɛ o mekɔndam wiase na mo se be fa no so ne ye de yenya dan kwa na the last verse no we dey me foul time kakra the last verse or 36 no o se de owo oba no wo nkwa every say Onyankopɔn de ne ba na ama yen a bibi biara ne ba no ahia so ye ma nipa nyankwa je no wonam ne ba no so ama na aye ama yen na wo se de woni oba no woni nkwa na Onyankopɔn bufuo ayeden ewo no so because intentionally no de Onyankopɔn aye ama yen se be fa so enya nkwa je na fe ni Onyankopɔn enye saa yonkofa no wapo na wapo nso dia and now you are already condemned. Onyankopɔn bufuo ayeden ewo so it is the new way of life no say it me call jananim anytime bia na fe kan from so chere na on your chance me da say elder sene wacheche mu ade ama ende yenhwe ne di awieye na fe yen fan sorry yen adisua no so eno nso yenhwe se obi hunu nanimu yenhwe Hebrews chapter 12 verse 22 to 24 no say elder the graft say what be Hebrews chapter 12 22 to 24 na mama sister amanya ko akasa mo na fe ye dia sorry edition so man kan 22 to 24 yeah 12 no verse 12 chapter 12 okay. Na mabasion bepo ne Onyankopɔn tiasefo kuro osoro Yerusalem ne abofo mpempem nhyiamu ne mmakan a watwere wodin wo osoro no ebedwa ne Onyankopɔn nipa nyinaa temufo ne atrenefo a woyɛ pɛ ahonhom 24 no ne apam foforo ye intem ginafo Yesu ne mogya a wapete a ekasa yie sene Abel edie no eho amen your sister ma ya isak akinkan semwe no edie be na ekire yen efa se na so kwan ben so na yinyina no ye be pie ewo osoro Jerusalem ewo Nyankopɔn anim yo medase se yehwe sene yehwe adesuan sene yempanimfo yi enyina de amayen a ede ba wie yo se ye be hu nanim yes nukure ni se ansa na ye be hu Yesu anim no ede na ye betimi aye ansa na ye be hu Yesu anim oyo nyame na ye hu nanim basabasa enti asem bi wa ha na mepese wo kan keto bi emame Ephesians chapter 2 verse 5 eda won kan na ye mfa kan ya asem hu o se ama yen a anka ye awufuo wo mfunsuo mu ni Kristo enye nkwa adom na wode agemo nkwa amen enti sa wo hwa ye nyina yete hwe ye betimi akosoro anase ye benya Yesu adom a tese ye nyina ye den ye seti mana na fe ye tie no asem enti aha no ka asem bi wo se yi e kire se ya tena se ahwe daache eno anim ekwan yi kire se osoro Jerusalem no e kan nem a eni daso na wonhuru nanso wonam gidie so eno nti enem a Kristo be Yesu be ye ma yen tia wote ejananim na odi ma ye nyina no ye ni hu ye de ye nyina ye ka ye ni hu ye ne mum de betimi aboa ye nyina ne sei ye be ye seti ama no na de ye de daso ye den ye nsa aka bie wosi yi kire se ye nam nsini no so ebeduru ho daachi a ese ye di dwuma no saa ye nam ne so eka osoro akyede
na yɛka onyankopɔn nsɛm a ɛyɛ ne wiase a ɛbɛba no ho asɛm no ɛhwɛ adɔfo a yɛtie nyinaa de yɛkama yɛ nyinaa yɛate ho ase sɛ Yesu Kristo nkuto ɛna ɔyɛ yɛn sɔfo pani a wabɛtwa etam no mu ama yɛn a wɔse enam no so pɛ wɔse obi biara ne hɔ a wɔbɛkɔ agya ne nkyɛn gye sɛ ɔyɛ dɛn gye sɛ wɔnam no so ɛno nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ agya ne nkyɛn yɛpɛ sɛ yɛnya fa ahodie firi bɔne mu yɛpɛ sɛ nyame bɛn yɛ sɛ ne adesua no ɔde maa yɛn titiriw ɛwɔ brada no ɔka asɛm bi wɔ hɔ sɛ nyame suro a yɛbɛsuro no gye a yɛbɛgye na adi yɛn ho adini bɛto no so no wɔse ɛbɛma daakye yɛbɛtumi atena n'anim sɛnea ɔno nyame ɔpɛ fi sɛ ɔbae sɛ ɔbɛgye yɛn ne dwuma odi obɛdi wɔ asase so nyinaa ewu obɛwu yɛn nyinaa bra ɔbɛbrɛ yɛn nyinaa kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛnya n'anim akɔ yɛbɛtumi ne onyankopɔn ayɛ dɛn aka bom na afei daakye no yɛnya ne bɔhyɛ no bi senti a ɔbaeɛ no no ɛno nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ Yesu nkyɛn a deɛ yɛn nyinaa na yɛn nyinaa yɛabɔ so yi moma yɛmfa nto yɛ tirim ne yɛhu sɛ Yesu nkutoo ɛna yɛnam no so a yɛbɛnya daa nkwa ama yɛn kra Yesu nkutoo biribi biara ni hɔ a yɛbɛtumi ayɛ wɔ asase so a yɛbɛnya nkwa te sɛ yɛde ho ma Yesu. Great. Madam wase pam sɛ yɛde addition na ɛbɛtwe ha sɛ sɛ sister ma de ne last words or the bema tiefo na wɔde atoa na ne contribution ne submission no so ntine ɛda sima baako ɛdi mpa na usua free addition mu afi sɛ asiefo ehu a ɛbɛboa yo meda se bebre adeɛ baako a metwe adwen si so paa ne sɛ empapo ne mmerekyie mogya na intime nye yɛn na intime nye bɔne mfiri hɔ nanso twerɛ no akyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ mogya a ɛyɛ Kristo Yesu ankasa deɛ a mfumsuo nim bɔne nim a agu ama yɛn adom abɔ adom so enti wɔ sɛ yɛde yɛmfa nokora koma ne gidi a nkontompo ni mu emre awurade nkyɛn kwam bia so ɔbɛgye yɛn ifi sɛ yɛn gye enti ɛna yɛsɛ wakɔpie agya n'anim ɛnka ɛnya de a kɔkɔ akɔpie hɔ yɛn gye enti ɛna sɛnua no so ɔfa saa yaw ne nyinaa mu na mogya na gu ama yɛn nti anuanom Yesu mogya emu anidaso enti moma yɛmfa no kwadie ɛne akoma gidi nim enye awurade ne yɛntena ne mu na ɔgye no sɛ ne tie bia no misisu bio sɛ adom ne nti wɔde bɛkyɛ yɛn kwa amen ɛda ya kakra bi so me ka aka ho ne sɛ Yesu Kristo ɛbɛkɔ no ɔhyɛ asuafo no sɛ ɔkɔ a ɔbɛsoma wɔn kronkron no ama na aba wɔn nkyɛn na Yesu Kristo ɛkɔ esoro no a no ana osuma ho kronkron no a esi Pentecost da no ema Peter esori kra ekasae ema saa da no enipa mpem miensa edom ho ema nyame kyerɛ yɛn sɛ bɔhyɛ biara onyankopɔn ahyɛ ɛwɔ n'asɛm no ɛbɛba mu life ama yɛn ma na asɛm ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ Yesu Kristo moma yɛn fa yɛn ho ɛnto no so ne mu na nkwa wɔ ɔsɛm ne nokorɛ kwan ne nkwa no obi nkɔ agya ne nkyɛn agye sɛ ɔnam so yɛde ho to Yesu Kristo so a ɛkwa no abie ama yɛn ibenya n'anim adom yɛtumi akɔ agya ne nkyɛn yo amen madam nyina ase moya de agidifo nso madam ase sonko kwan so sɛ mofidi ada so da land in Ghana menda kwan for Sabbath school na feature sɛ mpensem mu adusua ɛtɔso edu na yɛde abrɛwo no yɛhwɛ Yesu nam ntwumutam no mu bue ɔkwan ɛno sɛne mprefu akyekye mu deɛ sɛ ɔmakyere mu a mai na yɛate ase yɛpie na adusua wɔ mu no yɛmfa nkɔbɔ bra nkyɛ na sɛ Yesu Kristo bi a waba bɛte yɛn sɛ yɛfata onyankopɔn ɛnhyira mu nyinaa kata wani na mema sister amanyako ɛnhyira so ɛma yɛda wase ɛnɛ de wama yɛhu paa sɛ yɛnam osonkuto ɛna afei bɛtumi akɔ agya ne nkyɛn yɛda wase sɛ ne agya ntɛm teteyɛ no owura wasa bɛka yɛ abɔ mu biom na yɛsrɛ wo paa ne sɛ ma yɛnsua wasɛm na yɛmtumi fa yɛn ho nto so ne anyiw ni na wonyame wo se wosiesie baabi na afei wabɛfa yɛn akɔ na daakye yɛn no nyinaa abom akɔ etiefo a wotie nyine do nyinaa ɛhyɛ wo nsa ɛnɛ de wobɛtie wasɛm bia yɛsrɛ wo akomɛn biebie mu a yɛne nte wasɛm ase ne mfa mmɔbra yɛda wase paa so ama yɛakwanya ne nnɛ yɛne wo abɛkyɛ wasɛm wɔ Yesu din mu nti amen amen